Premoto Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima Yamamunina aha. Ebronson si de SOMPA Kasiebo esomo. Na Kasiebo every SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters e wokumase. Eye SOMPA 93.1 FM. Adam Fopo Radio e Paris France. Doma FM Doma Hinkro 100.7. Enkranza SOMPA Minsonom eye 90.7. Techima SOMPA 106.1. Sunyana SOMPA 98.9. Kingdom Mankasim eye 106.1 FM. Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market. Decoder so baby radio wono eye SOMPA FM. Your Facebook page ni ye SOMPA 106.5 FM Accra. And a YouTube eye SOMPA FM Live. Takosing tap Mr. Takwa SOMPA. Eyo bapa ene ne dom eno eye SOMPA 101.1 FM Takwa SOMPA nso asomu kama yedi aseda Emma endpoint homeopathic clinic Dr. Duboaten wono na ebo ye chidom am yede SOMPA Kasiebo na bremo ye fe ne endpoint premtobre Kasiebo sanso ena perfect baby diapers eno nso so ekoyi ankasa se wonya perfect baby diapers ya na eno nso eda baby ya eda na odi abo banana aboa na kasa natural mineral water abudunsu hajia special local food wo nso eka ho ensemo yede emma mo anopai dedi mo akotene no ebi enie Ghana ban eden hihye bi egu akwemu a womo ede ba be hye nyame ya domo a afeda helicopter crash siye ewo maimu ma oyene ebo Ghana nipa nwotwe eto ananom ewo nsie do mrashebe de fie so akwakwagye atom se roto no a NPP aban eboto guye no afei esanso bebiu emrashebe dwafo age Ghana Cocoa Board bill no atum Saranso ena Nursing and Midwifery Council womo de abetu just nsem wenenam se womo produce a nurse for too much wo memu enu nti na ma adwuma ho asem na ye den no nokre bia eni menhia salt mo sebedwani so wakasa wose aban no reset agenda no a se na wode na mo no na wode afiri o na mu nsem etesei na ye koyanim no Court of Appeal gina ya wosiye na enam soma maslok panyi dada enya netiri edidi mo no NDC mabunu se ekyerese oman no rule of law eye adwuma Wildlife Division ya ewo Forestry Commission edwumako no emu womo de atu dwase nyame yadom efiri ochina ede kono woma bra ahayo Yabako sabuzongo ya no ewo asante mantamu na municipal assembly ya wo askorema mpoakwa kodi dwuma bia emia ya wodo ni pabonfo won motatete no won ananioma ekowe ne nsema wodo pinu wa na sonfo basa enema ne nsan ye gye adwa wiabrenya asem keto makora yada kasebo no eba baba som yemia ye ne mode ahia ene awiabre no eyeme AKOSUA AGYEIWAA ADWOA mene AGYEIWAA ASARE ena ye manager die nyame ahira no AKOSUA ABOAGYE obetimi so aframi AKOSUA nhira afei ensem nchemu ankasa enie mrasho do fie won mo akwasetena amafe de won mo giatum se roto ho hyehyɛ yi amra bi atwemu ebaye na NPP amanyoko no wo mo bɔ ne bongarate kora togo ye tra se hu sika ye de ba no eyade a eye sika kuma bi nam so nti no wo mo yi roto ro de afiri ho na afi wo mo de 11 ababa sha nan ya Ghana fo bɔ won mo hwene ta so kyerɛ se da bi ekoba no sa no a emwa sa se yesi yegye to na ye de abo ma Ghana mpuntu atumi yakoso enti ene ne sidai ene yi roto de firi ho no mo ade a ebo ma yakwantempo no yetumi nya sika kakra na fe ye kwan yetumi de ye ye na ene ye kasa yi mrasodwafo adiaba ya won mo etro se eye 20-year agreement na won mo akọ na won mo ne public private partnership concession bi dwumadie ya won mo aya won mo ne yaso ye a ehwe o ma ye kwantempo mo nsem so akwakotena se atokese esese agina ye no enti baba beboa pa na ama eho hyehye ne nyina da atumi akoyie na wo hwɛ mu a emre bi atwemu sane na roto ne agege ne no ni ehu se ankrankra bi na etete tiada ka ni mu a na won mo gege drum bi kura na ma traffic si na afei amaka na bi nko na bi aba
wo mo kyerɛ sɛ afewe de ensakraye pii no a ɛna wo mo de bɛbɛ mu sane ye bɛya ɛbɛboa ma kontembrantem ɛho dwumadie atumi akontem na ɛno mu no ɛna ɛnɛ wɔ mmrahye badwafie yɛwura Dominic Nitiwu wɔno ɛde nsɛm yi kɔto dwa na wo kyerɛkyerɛ mu apanyi pɛ wɔno ɛna wɔyɛ bimbila mmrahye badwani mmra bi atwa mu so no na wɔyɛ soafo a wɔhwɛ ma Ghana yɛ bambɔ so na ɛbra na ho nsɛm ɛkɔ mmrahye badwafie no wɔkasa kakra ɛde fa ho ma yɛntie bi. I sat in cabinet when the then minister Sensu brought a very similar proposal, very similar to this, and we all agreed to it in cabinet. The cabinet accepted it. So I'll be a hypocrite to come and say that I won't support what the minister has brought. Whatever reservations I have, in principle, I have to support it. So I will urge that members should support it, because if I sat in cabinet, the then minister adduced reasons why we should do the same thing, and I turn around to be against it, it will not be good of me to do that. The second reason, Mr. Speaker, is that we abolished the road tolls for one simple reason. We did not want to burden Ghanaians with both the e-levy and the road tolls. Basically, that was the reason. I was your way, Bimbila Mrasa Bajani, Dominic Nitiwu, Ebra. Roto no nsɛm ekopagyaye ɛwɔ mmrahye bɛgyafia na wɔn muso esu adwene de afa ho no kakra wɔn so ɛka de fa ho ɛno no yɛ toa kasebɔ no so na yakɔyɛ ne mameka wo sɛ endpoint homeopathy clinic prem to break kasebɔ ɛna wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra perfect baby diapers no abababa kasa natural mineral water ne Hajia special local foods nso ne tata yɛ de sommo awie na yɛkɔyɛ ne mu a mmrahye bɛdwafo mu a na yɛwɔ Ghana Cocoa Board Bill 2026 woma giatum ebema ho kwan ama Ghana ye cocoa dwumadie no a ye na kuafo ho henha wo mo etisi de kwa mo no ne yekoton a sika ebenya firi mu no emu ohanchemu beye aduoson de ebetimi aba akuafo no nchen no mo de aba wo mo bra na bra Deputy Finance Minister Honorable Thomas Nyako Ampem wo kyerɛkyerɛ mu no se ebeboa ama Ghana Cocoa Board wo magire mo na so se statutory body kɛseɛ a emra ma ho kwan so mo di wo mu dwumadie eti cocoa ho dwumadie nyinara ɛho ntotoye sika ye betua cocoa value chain ne kyese A to Z ye chance ye kwa awie no emu alpha and omega ni nyina no Cocoa Board for ene beye eti sa dwumadie no mafa to mo ho so no Ghana Cocoa Board Bill 2026 na ya gya to mu no sa dwuma no na ebeye ede aboa cocoa akuafo ene Ghana fo ye sika sem nyina. This bill is seeking to do a number of things. We all know that for 32 years, Cocoa Board relied on the syndicated loan structure to finance cocoa purchases in this country. But following the mismanaged syndicated loans again, this bill is coming out with a new funding model that will let Cocoa Board source for funding locally to purchase our cocoa beans from our hard-working farmers, where the beans will be available for our local processing companies. And the bill is saying that at least 50% of our cocoa produced here should be processed locally to add value and to create jobs for our people. Eni ayeti ye eye osofo be de ye kira wo hwese kasam so Honorable Thomas Nyako Ampem one kasa ya SOMPA kasebo ye de asomo awie Yetoa ensem no so ediama Nursing and Midwifery Council NMC ekuo no wo me de ato dwa se nye nokore dansem we nenam social media ne montene a omanfo bi kasa nansem ne ntia ma adwuma ho asam akwakoye den ediama pomdi adwuma ye fo obi wo ho be wie school wo mo awie 3 years nie 5 years ne ne keka ho no kora no wo mo postings enyama ye ne nyina no yemfa so bo no mo NMC fo sanse wo mo produce a nurse fo no too much se afibia no ade mu ayaresa bia wo Ghana ha na eyesen na afibia no wo mo eba out ne ye graduate wo mo wo hodada na kora no yemfa wo mo wie ye afibia nso na ye de foforo nso eba system no wo kire se enye sa kora na tie na ye kasei council no wo mo wo a nurse fo be ye empemo ha 100,000 ni akire ya wo mu nyina no anka aban betimi afa wo mo ayeye se bia financial clearance and paper ya no wo mo pɛ no senka aban ne betinya ma ho kwan e de ama wo mo a anka saa unemployed nurses fo ne wo mo associations ni nyina no ye betimi afa wo mo sanse de wo system ni mu sesi a no calculate kura na chese nurse ni ba ko no wokita Ghana fo be ye 500 ni akire ye no kura no number no e wo soro too much enti mu obi anka se eye midwifery for council no
ene produce wo members no too much ntina adwuma ho asɛm no akwakoye den wo den nsɛm we nyina etu dwa wabra omayi mrasebedwemu apomuden committee no wo ene registrar wada nursing and midwifery council nano Philomena Woodley wo ekohia ye etoato adwene efa nhyehyɛ ahodo a wonde begu akwan mu sɛ de ebeya wo epie ba bontene ye betimi de wo akwayare sabia dodo no a na wo akwakoye adwuma ne nsɛm a wode tu dwa ne bini. I wouldn't say that we are having overproduction because when you empty and the nurses are not there, most of them are in the homes, and therefore if we are able to engage all of them and also distribute them well, we wouldn't have to say that we have overproduced. And because when you look at the requirements, I think it's one nurse up to 830 something, which is even too high for us. And look, it depends on the condition. Ene ya yekoti esesia yi eye registrar ya wada nursing and midwifery council no ano Philomena Woodley ena wachre ne nsemu ewo honom no yentoa kasebo no eso. Ya toa ensem no eso na menhia south no shebadwani ayo no monyamfo na AGYEIWAA awua na opanyipa no wakire mu se afepa no wagye de se aban no reset agenda no a wode baaye no sana efridie kire se wode baba beyi NDC amanyoko no womo won mo disi kanya funyafu ya e wasa aban de won mo tumu no nyina no afirafi ase na wapia NPP ade hye de akwa se no wana reset agenda na mum bibi papa bie no won mo a na e wachiri na nke no wana se na me ye hata ne se kora na nwo a wo man ne yese ye pa o man Ghana yie ye pa ne nkyekere ne kan konti no wo man fa won mo di aban ne sika ye de wo mo kwa kogum na afa kora de abase former Maslox iwo ma mesa na tamakulo ma me no wo kwa koda mfinhia na duwa ekwo ba ye yese appeal court se asem rekwa ya discharge ma me ne to kopen ba bi ntina asem we ne kan se pa se amana kwa koba ne se ne bre opanyipa no won nsem twofo edi nkomo no ne nkyerkyerɛ mo de ma ye no o ma ntiebi. This is a clear evidence that the reset only meant a reset for the NDC. That's what it meant. At this point, what I am going to do is to appeal to the middle class. The middle class who have been with us, who for some reason were angry with us, that the MPP remains their home. They should come. Let's correct all our wrongs and build the MPP to meet their aspiration. It is the only party that, with the greatest of respect, has the ideas, has the true philosophy that has stood the test of time. I was saying you're telling Kaya Menshia South Marshebajani, where Monya for an AGYEIWAA one and you could see. Ebusua yensan enkoni enkodi nkomo ewo ahomane so yamani boni kwaku adema abana wono no to nkra efri mfimfi mantam yenyina yenim se Apostle kwa Joseph Kantanka engineer ya wanya ne baby ekro na yeyo no ho hyehyeye na nnura nwumre ne ya sorry hot bite kase ebo no so no nsama hodo pinso na epiepie ba ya wo mu kire mu se kasamafo de ma lawyer adwo asafo ne ade na ba be kire mu se nnura de esi wo transition funeral home ho no ansi kwa na nanka busuafo no wo ma adwene yo mo se apostle no se be namu ne da so da ho anko mba be fa kwa ade a ye se ye de injunction ato so no nti namu no kura na ya be fa ne dadadada ansa na de course so enra nwumre no esi yenti yenim sa no pay ayeyo no so wo mde na to mpamu so wo makosie mu se de na ekoko de ma e wa homa no so kwaku timi kan mu akwa ba wo. Hello kwaku. Hello meniaba. Yeah, otimi kan. Okay. Yada sipi yanhye de ekoso e wo gomu ampota anopai sen na dwumadie no etie wo mo ede lying in state ana laying in state nhyehyɛ bi ato ho sɛ ye twa emu ne ho hia na wo mo mbesusu na ɛho mrane kɔsen ɛna ne mate. All right, many of us was Edward with him one put na senior with the children. Sadana etie eni ubi pim ogumo put senior and randa ye one man ye bribia wie no ene ya de se eyo no ekoto aso ewo nkran pumpunu mantemo metre Independence Square na endra na de ye free eyo na se bribia ewo gumo amputa na ebra ye besie ye papa ene de enti Samuel amene ka se Leon stage ne ese ye twa ne ho ehye twa adwo na esu ne
San Chronoban, dear, and ya dear say via air coso. And rather, and a woman day near woman, and what's a woman yet, ever go one put an in ano. Woman ye be a woman sorry, so non as a woman day, a audiano, a hadiano, a bar area. In Sissamia, I can say, dear, I dare say in Campuniman, Simona, you made the kind in idea. Woman day ever cost once a day, and yeah, there's so much done now to donate as a amount for in the Yase. And only information and Yen aka ewo grants say ya yen so yegyina so na ye dia ba man ye nti ene no aha no nya de say media bia ekoso ewo ahase na kwaku wo information bia na wate ba bia adwumadie no ekoso ankasa wo Independence Square na wo ya man ye say ene adwumadie no ebekoso ewo na aha de enya de say Dumedia Bia, Ebecoso, Ewo, Ahadi, Senia was a woman, Ewo, Ahadi, no, and Rada, Amania Mambeno, woman, Ewo, Ahase, in the year and Coso, Ewo, Ahasia, Meno, Ekase, Median in the Rada, woman. Ain't he, we know a canopy in near my quarantine, ye, a more carpet and one why I won't best say any for Enranepe. Yeah, mammy, I just have for a lawyer, you know, who is the Munano, a cano ever to them, nature, a teaching amount for baby, I so say, now, Obi, you may be about Anna and won't a cat of BBC, a movie amount could give you a movie amount could give you a hano. Into an idea, you can say a Yabusiano and I say one more. I decided that when we do this idea, yeah, you're on it. You need me not to be out then you will do or how we ever back. If you are one or my that almost say, won't make you understand. Sometimes I can say, dear, and yeah, there's a immediate air force, so to say, Senya and Brother, air force. Kwaku, ma yana wa senior for NC has say. Said your workers says, dear, go more on a woman, we be beyond a yabeba, a cry, Hanson Yasha said, you may no air quiet as CP. Yamani boni kwekua dema edi amani boyi efri go mo important 50 mantemu ene bae natural sa wo hwese de nioma nisi fe kone dia de nu ekoso ewo ho no emu canopies ne carpet ya ye quarantine ye aye bobo ye nkonwa ene niema ye wo ho nyina no ye enura no show ne pe de ne mane ko ho koye ye nyina because enura videos ne bae ne ye hu ne mane nyina wo ho na tese wo mo koye eno ye enra pede aka no wo de ba enkran ha na wo ma ba betoa ayiyo no so edi afri hanti ye behwese ye betimi akona ya ginchiremu foforo na bibia ni a ye de ho amane bonso asomunti apostle Joseph Kantanka ya wanya ne ba bi ekro na yiyo ehun hyehye ne emu obi betie buru ha ye afri ba no na ya dane atwire edi amamunyi Yetwa kase bonus so meka usa higher SOMPA 106.5 FM Accra endpoint homeopathic clinic perfect baby diapers kasa natural mineral water na Hajia special local foods na ebo ye chi domama ye de kase boy asomona Court of Appeal ekwa setina mani be pie mu se former chief executive officer Edema Microfinance and Small Loans Center said na tamaklo ationu sabre so boy de ball no na yeso onkoda mu mfie du no wo mo ayi e de afiri ho so bo mako e de oso nwotwe 78 charges no nipa bebre e di ho nkomo e fa temu afom yensa wo mo tena adwam na wo mo si se agina ye na San Court of Appeal gina ya wo mo si and a national coordinator Edema Youth for Presidency Ora Imano Kofi Aguzi edi atudwa se Court of Appeal gina ye wo mo si ni di ho danse pefe so my Ghana had the friend rule of law no e ye adwuma nkasa ye de mra e ye adwuma e wo Ghana ha enti sa akonya na so Ora Aguzi shiremu se da ho Edema Ashanti Regional Chairman de the New Patriotic Party Chairman Bernard Enchibu Osiako so no so betimi akwa appeal na se wo hwa na no kra apology a wo de ba ye no kire se e betimi aboa mankita hodie nso etimi akoso sei ene wo kana sam. This is called AGYEIWAA ASARE. Now when in your to call High Court. AGYEIWAA ASARE now when the judge will call Appeal Court or Circuit of the Supreme. It is you have a room for appeal. The appeal will determine your case. So I say
That's the nature of the court, the structure of the court system. This appeal and a court, like I say, but that the law is working. So I say, the Masati say, Chief Justice also necessary validate and the pursue the case. So that's the nature of the constitution and the law. And then it is no order. So and they say Yakuto and I say Mnano Ejabra. There's a room again. Between a contest. So amount to me a law or a coin justice or appeal. So what I say, begin to a law, Emra say yes. Enti Emra, enti said nam call appeal here. When you need to did me, Sana chairman wouldn't to mean so bet me a appeal. We a national coordinator Edema Youth for Presidency Ura Emmanuel Kofi Aguzi one kasaya yen centroni bawa bedu so etintim ede ababesom ye. Yetoa kasiebo no so ewo ensemfoforo emu Wildlife Division ewo Forestry Commission adwumakuo no emu wo mo ba amane se nyame adomo a 2026 close season no ebehya ase wo chena bosome August no ne da edikan etuomu akosi December ne da edikan ewo afiye mu na kyese bosome nnum no obi ani ho obetimi awura kwaye mu ana obewura enwura mu se wo kwa akopɛ bushmeat wo mu ya grass cutter de efre na krante no eno pe ene bushmeat a ubetimi akun enti wo mu omoye choba wo mu omoye restaurant ene hunters no wo mu adwuma no nyina no wo mu enhye ne nso na we no ayenhyehyɛ ya wo mu de aba wo mato ne din protect wildlife preserve life sanse wo mu se mwa no yere wo mu too much ena mwa no so na enye aduane nkoanti na nyame bɔ wo mu nyame bo wo mo se wo betimi abo ye mpotem ne ho ban enti se nwura mu ho no na wo mu gu na wo mo eboaboa environment ne se ye che wo mu nyina re a ti se de ankrofo bi are nkokɔ nketenketi na no no wo kan ne sei enti wo mo ka kire mensi assemblies ahodo no afei na nanom hemfo civil society nyumaku ene nsɛmkyerɛfo se wo mo ma de ubo no enye kese se de be ya obi ya betimi abo ne ho ban na we ya wo mo kan enya no wa womo de mra atato enti wo hye wildlife conservation regulations nhyehyɛ ya afia pema henkron aduoson ba ko 1971 LI 685 na womo de ba ye no a ebo saa dwumadie ho ban enti wo biara ye betu se wawura nwura mu na wakwakoto tuo anase wasum fidie ma na yi aboa bia wo nwura mu a se nya krantie ya krantie de a wo son na moma nya krantie na eya aboa foforo bi se kusie no ne won keken ka ho ne de ne waso be ye sepade ya nchewo ye chewa ye do be kwakogina mra nanim na ya convicteo ye be ba oka ye ba oka no wantimi antua a anya bi kura no be kwakodam afe baako ana emfie mienu eno ne asotwe a eda ho enti forestry commission for ebo manfo nyina no ho ba se saa dwumadie ya wo mo eye efri wo chena ekosi December ne de dikan no manfo nyina enhye no so se de be ya wo mo de mra no ebe ye adwuma. Era kasiaba no ko asante mantamu askorema ponkroponi mu na akropon assembly no eto na mobi akọ asonwase zabozongo ama eneyi empatampata wodo bi esu se ehona nipa bonfo won mu dwane kwete ya yenhu wo mu nyina no won makọ akọ dwiridwiri de ato agu a wo mo kire se eno beyanse na wo se ne beye na saa enuoma bone no wakoso awazabozongo no ebi entumi ensibiem municipal coordinating director ya wono ewa askorema pon eye won monyamfo Kwame Isaac ena won nsɛmtwerɛfo atwetwe nkomo Brian man boni ba wabedu ekɔ won wɔkyerɛ sɛ ekakɔ bɛsa na wɔtwe ne ahuru kasɛm bi kɔ so ɛwɔ zabozongo wɔn mo saa nam so ma abrantie bi a wɔnya mfinhyia no aduonu enso wɔn bu ne kunu ya ewi ekyɛ ne ehunu nipa bɔnfo di sɛ adwuma no sɛ na wɔn na ya no wɔn mo dwane kɔkɔtɛ entom ba bɛdi bɔne no a na wɔn mo dwane akɔkɔpɛ baabi atɛ ɛwɔ saa mpata nim ɛno nti na ne pam no twam no anu makyɛ no wɔn mo dwiri ne nyina to agu sɛ ne bɛyɛ na sɛ ahuru kasɛm no wɔn mo ante ne panyin sembium ebra won wonyamfo Isaac Kwame Elima wakasa ya emane boni ba wabedu atwe bi no na nsɛm a ɔka ye bi ni Emma assembly no asotie say obi eba ha ma won papa no mabune nti aso follow up no MC music meeting music meeting ye no the consensus you reach in say I was say you bubu ha say less than a week and you another person so no omabono ewa ha but there were a lot of information about the man 2015 even though some of us were not over here but assembly no any inform one say I'm told that a similar incident happened and the meeting was convened
na assembly no take decision say omo be bibu ha say ni but petition be by say omo one man and say bibu as we speak 2015 we are now in 2026 so I can say that maybe 10 years down the line tell omo nye nti we no ye see na say ni ade a ma assembly no any brace say nipa me no ha dia na assembly no make sure say be wa say dia the bibu but so far say ni omo e kasa no pi no dey penny even plan go pi ankasa dey penny ba say no enyo ma esisi wa ha say we be hin asa assembly no e be bibu bia nti so we do ha assembly may take his decisions so bibu no and so far there's no any resistance be a free be how say ma me bibu no na eno watru no ana womanfo binu mu ampata no na won mutiti mu ekwadwiri gu ye no mo so de adesode ato assembly no wanim se wom se wo bon mo amane de na so mbesere se assembly ni mo bra kakra na wo mfanyi wo mu nyoma mfiri wo anya sade a wo motabre mu ebeyeden Ane wa hana mo be kan say ye mfi ha obi mfi ha so eno akire na mo san share say o mo ma 2 weeks na mo de ma eno nduru ye be 3 days na nne mo ba say nra na mo ba be na so say enne o mo be ba aba be yiyi ni ma no obi anyi no aja ye gusu a mesumi ye bidie wura mi ni baby a me de fa ndi ye wo hana mo ka say grade na ba wo ye eduma ane say ma twetwe me no ma na dia pe a me gina ho ho me kakra mo dia beto Mpacho me tom bidie. Eni bebi ade ko ene say egu ko enu ma me gina wa ma beto me. Eni bebi a me bidie ni. Kuba ma ha on say around ha na me so matene mu ache. Nti ama me so me customers for no e wa ha. A me so me nya kakra edi wa ha say. Nti me hwa around ha nyina manya bebi a me bidie ni ko. Na say ne be na me nkofo ne ba na me so manya kakra wo edi ahwe me ma. I was your way aye womanfo binu mu a Warmote aswa se zabu zongo ya ene ya juri empatado do no ato agu amana kan wo mo no ene yete wo mo kan ba wa beidu ene dia man boyi ebesom ye Sumpaka sebo na wuti efri Sumpa 106.5 FM akrana ba wa beidu kro ya de abedan ye fa kejetia market se he ya buru ma bi wo kejetia market ho a enya sa ha ba ko na da so no bra ye Facebook page no waji asotro ye Facebook page ni ye Sumpa 106.5 FM akra etie for asem ne say yes women executives e wa NDC mu almost subin constituency enna wo mu ko kejetia market do makwa ba enti entakwa no wo ho manson twen wo ho dadaada enna wo mu ko eso mu ko yi wo madwuma matwofo bi abechi mai NDC mai a almost subin ya bro wo mu ho ama asem no aya rehosempa na mu baako hawa dauda edito Sumpaka sebo anim se wo mu no toilet facility no wo mu na hweso a 24 be 1000 kra customers ni ye kire no wo mu ba ho da bia enti wo mu de wo mu ye wo madwuma kama wo mu kwa wo mu ba ana group bi free tafo ne aso ase ba ye se wo mu mfiri ho no wo se ye te wona ye yi adwuma dada afa de mayi si metrofo bi ba ye fra ba ko Habib 50 Prince ene sedeta wo mo ba wo mo so se wo mo emfiri ho nti wo mo de sede ato Ashanti regional minister meyo wo kuma se wo mo NDC amanyuko no mpanifo wo NDC mo so wo mo nsore na wo mo magye wo mo evi se wo mo ba bi wo mo didie no na metwofo aba betu wo mo di wo mo afiri ho no ya sale asi akwa kwadu eguna siriri ta atwofo afra tinkafo ọ̀húnyẹ́ mi fẹ́ wọ́n àbí ìbùkáwò tí ìsìnàdí ìkàwọ́ rẹ̀ wọ́n bá ọ̀rẹ́ sísà tí ilé orúkọ ọ̀yá ọmọ ní 50 níbà àwọn ọ̀rọ̀ gbúnyà túnmọ̀ sí ẹ̀ntì regional chairman minister kìzúbà ẹni national fọ́nfẹ́ ní fẹ́tẹ̀ fẹ́tù múlá tí a sẹ̀ ní constituency ìgbìmọ̀ nítorí wọ́n wà kó wọn ní òbí jẹ́ ní constituency ìgbìmọ̀ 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 bí sì bẹ̀bí àbàbẹ̀jì ìgbìmọ̀ àṣeyásífọ́ àfọ́fọ́ àbàbẹ̀jì ìgbìmọ̀ àmà yẹ̀yẹ̀ ní ìgbìmọ̀ yẹn ọmọ bẹ̀bí ọmọ wọn ọmọ MC fọ́ ọ̀họ́ ọmọ interior minister wọ́n tàbí fọ́ MC fọ́ ọ̀họ́ ọmọ jà ọmọ di ọmọ ọ̀tọ́ lẹ̀fẹ̀ ní òjà ọmọ jẹ́ nínú àwọn àbàbẹ̀jì ẹ̀dìyẹ ẹ̀nà yà bá sí ẹ̀sìn ẹ̀bẹ̀jì ìgbìmọ̀ ọmọ àbúyẹ̀ fúnfún àbẹ̀mọ́tò fún àbàbẹ̀jì yẹn ètò yẹn sì fẹ́ yẹn mpẹ́mi fọ́ nana pèsè fí national lẹ́sẹ̀ àdàkọ̀ di ọmọ tì náà nyẹ papa. wọ́n mo mẹ́jì yẹ adwuma ma yẹn ntí sáà di ọmọ bẹ̀ tì náà nyẹ papa ẹ̀nyẹ papa koraa sẹ ẹ̀yí NDC women ẹ̀yí executives wà wọ́n wọ́ subi kejetia toilet facility ya customers bẹ́ẹ̀ 1000 yi na mo mẹ́twofo mo fitafo ne aso ase abẹ́buru wọ́n mo apam wọ́n mo eti bawa beidu si asemi wodi akire wọ́n mo de wọ́n asem ye baako pɛ Ashanti regional minister Kumasi mayor
NDC mpanifoɔ mo nsɔre na mo mɛgye maa no na prince ne nkrɔfoɔ entiatia wo mo fa hodie so. SOMPA 106.5 FM Accra so ni prem to rekase boni da so aye kenkan edema wonya kan ye ho e wo Facebook ne so anu abantem SOMPA 106.5 FM Accra eye kase ebo baako video baako ana kase ebo baako picture baako na ye nyina ye enjoy sa ye da so wo Ashanti region ho na Mensi Krache e wo Fenso South eye Honorable Franco Wusu Amoa onu abochire mu NDC abandon hihye sonko egu akwan mu ahomesua ekwan so no ebetime den sachira ye bebre ne mfasode abane tichu ne wo mo mpesoa ne so na wose Ghana education system no ankasa no ehu hia se ye be ya adwuma kese wom enu nti ne wo maba enti wo mo de homesua papa na abre Ghana fo onu abode sansemi tu dwa no wachire mu se wo mo ahunu se oha ahodo bebre na wo ho enkonwa wobekɔ schools ni bi no nkonwa school fo tena so kra na akwa ye den curriculum ne kra ne yese yada no sei wɔkyena yese ye de aba sei ne nyina na challenges no wo mu yi de afiri ho afei akyerɛkyerɛfo nso a wo masetere mu nsɛm enko nkan no nso NDC aban ba ye wo madandan ne mani ne wo ye teacher ni ye de wokɔ ebi akurokuma bi mu kra no aye wo incentives a ye de eka homa we betimi aboa ma abrabɔ no ebe compliment kakra na wo so baabi a wo hye bia no wetimi anya adwene fine na wode asua wade na wode akyerɛ wade afei wo mo kyerɛkyerɛ nsa no nnwuma sansa wo mahunu sesabe enye buku no nko na bɛboa wo man Ghana enu nti no wo de TVET ne nema bi etete saa ba vocational training no ye no so bɛboa ama nhomesua ho nsɛm no etimi akonkan Honorable Frank Owusu Amoa wabra wode ne nsɛm etu dwa no sei en wo kyerɛ mu. So to me, you know, be a person in the past. That was the reason why I invented it. One of the making that was to change with another answer. And you are a lot of reforms. AKOSUA because of the sanitary system. You can't tell me so before Kedia. One first commission was apply. I didn't have the yes. I say yes. What is the use of it and against? It's just a very question. What came up now? When it's what was on the same system. Are you having that one? And I say yes. See system now in the two of them. That thing that I see here. What did the citizens? The mechanism of the war scholarship. Now me tell you second. Teacher ni agbabarasia ono bi ese ya efi no ho yesi yen tin o ba ne na sa ru na ya register be that ya me ba sa papa be na ya mama no ya yesi agu but if so say yes say you benefited from the taxpayers money don't go this scholarship say so so mine in internal reforms because I think recently the education minister so called the conference e be deliberate on this papa and the rest say you buy na wo teacher ni akwa bi to say ni na te and it mo na sky it me na te because akwa no ye panism say akwa is all right teacher is always wrong and that should not be our system. We are Africans. Yes, see ma yen to say Wei eye Offenso South MC Onumunyamfo Frank Owusu Amoa. Na principal ya wano so Offenso College of Education, very Reverend Dr. Joseph Asamoah and so the Adesodie ato Ghana banyanim. Was so sure Offenso College of Education noa ayade sempuntu nyuma pi no na ekoso ho afei ade cha ade sabia no nipa no edoso adesuafo no pi no na eba beka ho enti won basere aban no se won mpuntu nyuma bi a won mahase a won ye ya won anwie ebi se ICT ananka won mo ye de ama mo hostel project bi no aban no rosa na ni kine yadana da worma wobetumi ahwe no wode ho dwuma ede ama won mo sane ebe ye beboa ama school ne nkan kono atumi agina so na ebra opanyipai na wokasa enam dwumadie sonko na ekoso ewo school ni mu no seye na principal na nsam no odikowie senior medical kind no college no airborne homodin sika kakra wonyan ye some kind of development college na nyema ni bi ho so dia ya na so chen ai hia se aban no beba beso yasin ebi ni se be mfinsia be duachi aban no sha se osi ICT complex ama college no sabre contractor se wo nyina afri ho se sa adwuma no intimi nkoso there's another project aban no awarded 2 years ago so see 300 bed capacity hostel at my students. I shall see a course so come. Say do roofing level. Then so and I'm get from Sikasema and Omunchi contractors so as a sovereign. Nami Jina Ho Asra Banse. Omodi or Boa College in the then so Yamana Washasi, Ultimia, Vema Adichre, Elia Adisia, AKOSUA. It is 300 bed capacity. Say, Siama, just a Yaboswa, everything we use. Then so Sabri account. I show home crata, Kojite, I'm a ministry. Na yenya homwe nti ebekoso asraban ebekoso atro se de be betimi anya saa
na eno wachi no ana wo sonko a wan moto nsade fro no nana Dr. APJ danka wo so ya wodi kan emre bi atwam wo no na wo ye Ghana National Chamber of Commerce and Industry president wono so ekasa sei edifa ho. In 1996, I moved to AGYEIWAA as a school prefect. And I'm a school prefect for 1996 academic year. And if you are now a school, no, you're supposed to make a Jumaga crowd. If you may say, and I'm a University of Cape Coast. Nicole with steady leave. Now, me farm, me casa nombra, me wa say no, nyame de farm, so mami, a Jumabe Edema school, no, me school for now, money, me classmates, and the school for them, me do also, no, Unina, ya memoir, Emma, to me, and it might be brave, or school, I say, you talk, car, school no pays maybe an ADD and a hononya no yɛde to me Bob West can some any allowance my to me the and no change so no na yesambo boy home modern say subject it teachers na wa ha no if you say enkwere anymore with me afa bi free maybe to say West school na denti fees amre no na my performance no ekwere ni papa if you no area school no so no menya school na chida nyama bebre ho a na me da fa me so amaye ede ama school see because SRC office ho a mato TV screen kese pa aibo ho a mu elite news to be so South Common room and also teachers and also as a tutors and this year the TA news and also medi Nera tonen kai ayabo for sonkwa wo coach medie no asese ho nana Dr. APJ danka wo so ya wodi kan mrebi atwam wo no na wo president awada Ghana National Chamber of Commerce and Industries anoba wa beidu eno de amaneboyi ebesom yi ye to kase bono eso na yekuye nimu a na akuafo mo ye mpreko wo makasa se enkabomu eye papa ntino mpese wo mudi bi eye adwuma na niema bi ani wo mu edi esi no wo mo hye na wo mu sia no kwan wo se niema bebre na wo ye mpreko wo Ghana ha etimi ba wakwem eti wo munya association the Federal Regional Association no amantam bia no maka wo ho abomu a wo mo betimi aye adwuma so ene adwumaden wo mo se mpreko nam adwa kura wi onya bi yanko obewe ze se abapa ya hyehye nkrofo de we bayira ya kye ene ade ebi mo nso so toton ebi mo grele ene ade kyese enya asem ketu akura ni nyina wo ho nanso so wo mo ka wo ho bomu a ena wo betimi aye adwuma ni yie pa eti sa wo mo consensus ahodoe na Ashanti Regional Pig Farmers ne Processors Association wo maye forum bi ahye wo mo ho den ama Ashanti Regional Chairman Dem Association rather than yawe siem wakasa wo ho na wakyerem se wo hwa wo mo wo mprenko bebru mpemiensa 3000 mprenko 3000 eni wo mu didi ebi mu so register ne ade a na mo maye nkotie se de osika no Adua ama yaka ye ho abomu ni yedi akwa up to the region national level full in said me ko d'Ivoire proper policy enuane to ani bibia to no aban ne monitor amua na obekuru mu na aban ne monitor etimi de mo twem Ghana cause on top wa hamfanko because Ghana ni emra bia eban ni ye mpa konyan ekwa ye fa so ye no ni policy bia ya twa fa ho bisa vet bisa we agree say ga kumasi pe mo se na wa kwa be na mfa so ye pa biya no policy ya twa fa ho nso ye no policy obi nto aboa mfa fa kokoko ni kwan fa so ye no nti program we ye na dey free up national na ya twa trans na etumi ayo proper policy aba metumi agade say bi person ton aboa Ghana and not aboa the outside the boundaries and so bag document here Ghana ye mo say ASF free policies betumi agade ni pa kon no say dey not on a wholesome na oye na Ashanti Regional Veterinary Officer Dr. Mabel Abudunso kasa ye kire mu se initiative no mo de ba na ye pa na aboa mampreko no yenya de hu twa yenya database ne de wo mu nyina aguso maybe ye wa he maybe fiano say region bia so bom omodin so betumi afom association na say regional executive national executive na fiano policy no omuya na bibi si a aban etumi ahwe na wabom ye de ba emra na da ho na establish veterinary no na ye gina so na ye de ye adwuma san say ye so etumi enhwa ma yare enfi obi farm enko obi farm na spreading say muanya ye Ghana yari ni bi wo krampa etumi ko nipa nti ya say veterinary dey better say problem bi awo farm I say to say na kan ye mu bom na ye chire
ebema yɛ saa akonya no ama yɛtumi aba farm kora abɛyɛ investigation yɛfa sample den na wɔ hɔ ɛbɛn yɛyɛ na sisi kora wɔ Ghana yɛnim sɛ wɔ ɔman no mu a ɛdi nkurako no nya no ne nyinaa yɛ information a yɛbɛnya ne yɛde ama aban ebi wɔ hɔ a na vaccine wɔ hɔ na wɔatumi aboa ama vaccine abɛka ɔmo nsa ɛnna da hɔ no nti mu a mopɛprɛko nam no modi mu a Ashanti Regional Veterinary Officer Dr. Mabel Abudu wɔn na akasa yi aba wa beidu atintim de aba besom yɛsese wɔn mo yɛ mprɛko wa Asante mantem mo ɛkɔ mo ho abom no manya ne bebree mu ɔhaw ani abenedie no maka bom atu ase efise nipa bako ne sentimi nkata nyame na Ghana phobia kyerɛ wɔ madwene de afa enura nsɛmtwefo nhye mu ɛkɔ so asɛmba ko attorney general ɛbɔ so ne sɛ constitutional review committee na wɔn te yɛ sɛ yɛ constitution amamra ne yɛde yɛ adwuma wɔ Ghana ha no ebi wɔ mu ɛyɛ cake akyɛ eti wohwɛ system na yɛ run sese na nya de yɛ betimi ɛde san hyehyɛ na yɛ adwuma nti nneɛma bi wɔ hɔ a wɔn adandan mu na adeɛ baako a wɔbɔ so ɛne sɛ committee na agye atum sɛ sese mampani bi ya na wobɛtua tax ɛtoɔ ɛwɔ wo income so ɛndeɛ wokɔ retirement a nhyehyɛ ne wɔ hɔ wokɔ ahomegye mu ayɛwɔ ahomegye package na yɛyɛ ɛde ma wo no deɛ ɛda so wɔ hɔ na emom no sɛsɛ deɛ adwadifoɔ ne Ghanafoɔ tu atoɔ bibia bi no wo president no so wo bɛyɛ bisa pɛpɛpɛ ɛno ne yɛte yɛ ho gu mmɔnten so sɛ yɛbisa Ghanafoɔ sɛ saa nhyehyɛ a wɔn ka yɛ ɛnora no sɛn ɛna wɔn gye na bi kyerɛ sɛ wɔyɛ ɛbɛboa bi so kyerɛ sɛ aban no mfokɔ so wɔn nya president no kora no wɔn ɛmfa nhyehyɛ ɛbɛboa Ghana ma wɔn mfa bɛɛ ne bi a ɛnkɔnkɔto ne tiri so sei ɛna ɔmanfoɔ bi kan yɛ Even more double, I also cheer double more master. Ever boy, you know, cheer. Cheer one lady and uncle. Do what you be there. And so, champion, I won't cheer. That's all cheer. That's all cheer double Bamians. I won't dance by edge. Only yes, that's all cheer double. Way a ɔmanfoɔ bi na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ bi adwenkyerɛ ɛna yɛkɔtie Waya amamro ni amani ya wadoma Ediana adishibusue ni mo eno wa aboabo number 3 e wadoma Central Kroponi mo bono man temo asam ne yekan na won mo yimpanyefo kokodam yenu ya ba ko ne na na ko akwan yeboa ene won e ba be ye aduana twafo hene ena na na gya hema won so ba be ye aduana benkum hema na won mo bo aduana hene ama na nneoma bi ye obeye bia no atumi atumpon na akonkan na ebro na dwumadie no koso ye amamre ne amane etwaguo no ba ma du jamfi kumani ne ye wotoso mienu aye aduana hene a won wodoma traditional council na nakoya won na ye wo hene a owo aboabo number 3 wo fa sa konya no so ade afutuo ma ahemfo mienu a ene wayi wo mu isa ba won ba no asudie da won mo so nti se nkane no sabio na won mabra ba won bo anya ene wo mu no se dwumadie sonko ade ahye won mo nsa no ene panyini ade ama wo mu nti no e wo se wo mo su ni wo mo ban no wo mo sesa no na afoforo so hwe wo mo so na won mo sua no yoma bi Eduba bi so a ya wo na ni nyina mo no nim se ope e ofe nti a abusua ni nyina hia ye na nim se bebi akonya no na also so de ope editum papa de body e wo nyina no e wo de na se o ma me a o de wasi akodwa shi ene de bia ese e fata fama no abre na abre nyina no na enhia nka sumsem se oya de kura na bia ese wadwene mo no hu se o na na adwene na mfa da kwan bi so na ona nentnase na kyerɛ no wo wani swade hu no na ɔtewase a mo mie ne nyina atinya ka bo ama mfuntuo akɔso ɛwɔ busua no na eno chiro ba ma do jamfi kumani ne ye wotoso mienu amana nso ho a wasan so de afutuo ema adua na twafo hene na ako akwan yeboa se ba waba no wo mra me ye bi fam waye pa na emwa sane ye ba ya enkan kwode ebetumi akonkan ewo bono mantam ni mu Tanta ye do mo move ye mo fi ekoso awo ma me so mo do mo ye me dia na mo do se tete ye so ye to do ye fa do ku ye so ye to do ye fa to do ye to fa ye fa to fa adawo ma ye so do mo dia besire education ran se se ye ta no se ne ko ne no sere abom
adamoma yɛbɛsrɛ sɛ amabunu no nyame ayɛ adom ɛnɛ yɛayɛ aberanteɛ adamoma yɛbɛsrɛ sɛ bɛntwi mɛyɛ mobɛmi yɛhu bɛhaw yɛhu bɛ problem ɛnea wɔ sɛ bɛbia ne kwa yɛbɛboa bɛtumi ayɛ aboa abusuamu nyinaa ɛnka ne aduanamayɛ yɛtu ahoanamɔ aboa ma aduanamayɛ akɔ so ɛnka ne ɛkuru nneɛma ɛkɔ so no ɛm sɛ sukusɛm no akɔ fam yɛbɛsrɛ yɛade hyeɛ no sɛ nyɛ ha biaa ɔmoma yɛ asɔnte nyɛ wɔ sɛ yɛboa biaa yɛbɛyɛ aboa na mekrokro mu no ana nana akwa kwan yebo a ya wono aye twafo hene foforo wayi no ewadua na abusuani mu no nana nso eda ase kyerɛ sɛ wada ase papa pa ane animonyam sha wo mo ade ahye no ebom na bom sa tie dia seda be ma na eto so dia seda be ma berima ene me amenana ene adnatra volia se apanya beto ho na na ma futu beti de be so yesufre na eto so dia seda be ma ene amenana na amerika fo ma ene twafo busia se ne animonyam se omo yi se ne me dira busia ni adamoma na na ka bia ma atima so amu nye besere se do kumfa dia na mo nyina nye mo a nyina ye fa hu ne be so dia na se na na ka no ya sise ye Senior say, Yedi, a gentleman, ever call you. Zebasile, we get to Yabuana, the Pia, Mr. Babuana, not a dinner coming from Africa. I was your way, I am a nako, aquine Yabua. Ya, and nay, yes, in a hand of Frocra, I were Diana, I was your mother, Diana Trafano, and no, I will bono mantamon, and then you could see another boy, Quacomensa Brampa, and the free bono mantamo about Bessumier. Yama wa de papa bi na weekend ya ye wurami ama weekend no aye wo de endpoint homeopathic clinic manugu so ameka say wo mo ye adwuma ochina wo mo be ye adwuma kwasi ada nkwa no mo je wo ma home brana endpoint nsho wate na yare etimi manipa ye mobo yare manipa ye mobo endpoint homeopathic clinic say mobuo yare awo mu ohawo prostrate premature ejaculation nerve diseases kidney issues ne liver issues no wogina na naso pabne so physiotherapy ne massage ne nie se wo kumase na wotie mi akokoro no mabo hia ena se wo nkran so aspinter so kwan no so ba bia fa ne share signboard no eho ne wo endpoint homeopathic clinic say braniem fa research based homeopathy treatment no yemfa moa na nkrofo dia wo bi twa mpoa se wo ye oboni ni bra na endpoint se be ye endpoint e dia ma wo mo ano asem nyame be ka wo mo ano atom obehye woni monyam e wo endpoint homeopathy clinic Dr. Dibwatin Sefreno, and was 0244 867068, a 0244 867068, and a 02742343321, 02742343321. Obatampa, perfect baby diapers, and I may come for the amawone. Miss Rewa, Aquadana was subebana Jumankrofo nano. Checking the diapers, no. Akwadana obi ajewa no asade akwadana ba no sentene ba nenye vise diaper bi wo ha wo de bo akwadana junso ana aje ne ho akwadana jana ne ana ade no akwadana so de enti e bo ne diapers ne se wonya nyiri akwadana totofewa eti e basa no a diaper ya ne de be bo no nti diaper no fa perfect baby diapers fa bo no ne be bo akwadana yi ankasa. Gentle care, perfect comfort, designed to keep your baby dry all night long. Perfect baby diapers in here, obatampa ena asomu. Etiyen so ye de boy ma, enfa inferior diaper moba, for perfect baby diaper ebo ba abribia. Sa wo pedudu atua, na Perfect Hygienics Limited, wafre womo, ewo 053 1099889. Eye 053 1099889. 889 and a 0303 957965 0303 957965. Sompa Kasiebo na wuti afi Sompa 106.5 FM Accra. Kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yam se kom na dinu eni se wasu Mr. Fa na mame akoda na dadwu so musa no hwe ne court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masesa me hu ne amenyempo
Aya diaper na. She diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper. Perfect baby diaper make na asemi e chinsu ankasa. Emu ya moto na ade bo akoda na ensanse bia enwu no. Perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa. Ono kwa na okwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkratoyi atum. TV Emma Akituapa. Emma Akituapa mpa yekowie kase no ewa amanone na Spain. Mainimu ena yedo ko etifi efamu. Ababetu odwa se migrant ahodo beye empem aduanan enkron 49,000. Wo bia edwane de akwakopie mu ewo ho asa migrant no wo mu free Morocco. Ena womo edwane akọ North African enclave honom ewo Spain ho na womo kire mu se bosumi ya mu ena Spain court batan Ghana ha se Supreme Court no womo di ruling ba ye se wo bibiara waye na adwene se wo tu kwan na wakosita honom ya ye mpotemu bi ye wo Spain ho ye omu free Morocco nyina no enya de se wo betimi onya bedru sa akuro ni so pe waka ho enya de obetimi asa akọ Morocco ho biem enti ama migrant nem se Spain ho na ho ede Morocco ho de wo mu hunu so kora enti wutimi bo modern na wura mu sei ase automatically no wadani Spain citizen enti yase migrant no wo masasa wo ho se two na wo mu ayechi wo mu ne wo mu ayehu se wo mabepie mu e wo Spain ho nyina no yase emu mpem nso 7,000 ne akire wo mu nyina ye minus na chese dakro ba ko pentem 24 hours fiti enra besi enne no enye migrant ketwa nkoda totofe wa wo mu nyina sesa wo mu ho a wo mu nyina ekoho na enam sa migration na wo mu ye ne nipa dum wotwe afomawu nipa 18 wo ma fomawu se obi e kwakope ba bi ehodwo na watimi ama asetena na koyi e de ama no nti wo mu ka se sa ruling na ba ye no eno nkyere se Spain man mu no wo ma bie se obi amra honom keke enti wo mu sere sa minus ne nkrofo na wo mu sesa wo ho ba ho ne ye kyewa ye bebo wa mo akọ enti se no wo mu borders no wo ma yiri mu se de be ya sa Morocco fo no wo mu dodo no antimi emma emmetena sita honom a womu kire mu say within the last 24 hours fiti enro anu abesi nne no enipa pem ena ababe pim wo ho ansemtwofo e wo kuro no emu womo nso adane akira yenso yede emu nsem amamu eno so ne yegina na yede awia premto brekase bo yede free SOMPA 106.5 FM Accra na ebi efa ya affiliate ahodo Ghana ha eni amanoni adamfo pa radio ewo Paris France a womo so fa bi no yede ne nyina esi hanom ede ama ukọ www.sompaonline.com ensem no ya trotro bi egu ho no abetimi akọ na wakọ kenkan bi ama ne nyina nso etimi akọ kan endpoint homeopathy clinic womo ena eso ya sene hajia special local food wono so bae ena fikasa natural mineral water yenom a yede kase ebo no ebremu AGYEIWAA ASARE enimidin mene AKOSUA AGYEIWAA kodie boatin ena AKOSUA ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA nhya na de nyame yehra no ye na yede SOMPA premto brekase ebo no yede esommo no na ye sorry sweedie yede SOMPA delight with abuna ruti banene obapa Christy ena ewo studio ha ene obapa Christy with SOMPA delight with abuna ruti say the best social entertainment show in the city ewo awia no eti ye sorry sui na say omo ba betena so na omo atoaso ne de other programs na wo branches ni nyina nso atoa mo so yede mo nyina ase ema mo mo enitia adeshi medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima menya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wonhwa se mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and the me di hwemese enti na wo se afei na Yas total care gel